Abusuafo ya mama kwaba eba Pemampem TV so musomfo agimfinani enti afi na wohwe me mesere so be share video no ama foforo enya bi ahwe drop your comment na like emayen na se wohwe a Dr. Mahamadu Bawumia ni campaign tour akopiem ewu Kumase Asante Mantam mu enti na wotwe mu Kumase eni adaje kra na de nwonwa wo mu pa ne se Dr. Mahamadu Bawumia na probo no epiemu wo Kumase a na chese okọ yaw Sarpong anase ya Sarpong ene asomafo di adodo na edi nim no ewo Ghana Ghana nyuntu mu a na chese papa yi achidimpa okuni pa nti Dr. Mahamadu Bawumia se yaw sa wo hododo ana wo homfa wa ena wo adwuma den onuma wato na ebubu akoma numa oto emane sa nyarewa enuma wato ama chese nchirima afamu aba ana atwani Ghanafo ewa kwaniese nyina so nti ene menso mehye wanimanyam eno nti obitumbie Dr. Mahamadu Bawumia ebomodin eto ni botum eyi sika 100,000 Ghana cedis odi kotiti sika no mu a na chese 1 billion Ghana cedis ena oyi ya odema ya Sarpong eninti ya Sarpong 1 million Ghana cedis anase 100,000 Ghana cedis enye sika wa eninti ya Sarpong se Dr. Mahamadu Bawumia wadawase na nyame nhyiraw dasia bi mrabio dasia mu dasia buru dasia ahenewa na Nyankopon ebichira Dr. Mahamadu Bawumia efise enya ni papa ya wa yesu but we nipa owa hombrase o nipa owa odo owa abodwichere na se ye ka nipa mienu ana miensa mo Ghana mamu a chese nke Nyankopon eba ena obefa omo akọ ahemwa mu ana se ode won bekọ the heavenly kingdom na chese Dr. Mahamadu Bawumia ena ebedikai na Dr. de wajidia enye Ghana economy a wotimi bua ma niema tutu yi eba digitalization agenda eba Ghana card eba biometrics ahodo a chese ye kom ewo Ghana ha na chese namnensa so eba se ye free the payroll system na controller amanfo madare samanfo nenso omuje ketua na chese Dr. Mahamadu Bawumia ne penso na yitimi yi sa niema we nyina efi ho na probo a wode nam Asante pumpuni mantam mu no na chese aprobo a wode pre abandwa Ghana abandwa se ne be ya 2024 election no Ghana fo ebehu ne mobo ana Ghana fo bedom no na omudi omutumi kese no ahye ne nsa na minim se ofro kotara abangwa no so a omoye visually impaired ana se omoye physically challenged omo problems similar to ya Sarpong asomafo no obehwe na wabo omo masetrem dada no akoyi amomo na chama wuntumi ede nsem pii etudwa momenti nsem kakra chama wuntumi ede etudwa yewi a yebesan ato amso ose sadie Abraham oye abofo bi papa no mushira no ene ono so pese oye o papa amen enti ne obaya Dr. Mahamadu Bawumia hallelujah ahumobro hene gbogbo obrano ho ase ahubrase ewura ayemiye ewura ojina nyame asam so ayematu asempa etredu enum chichemu aduasa num ose na me yare wa mehebe akom de mo mam bibi ade woni kasa etu ose enne awo prophet nyamidi fo JY adu anim no the bishop o mawo aye tete ho sika no 1 billion aye enne enti ene ma yewura JY adu na ohwa sa kind gesture we a course ya na chese ebi emada se amanyuku anase political party leader a okopre abanya kesi wi na watu ni bottom cash 100,000 Ghana cedis na chese sika twitwiri die pa ena woyi ya ode ma ya Sarpong ene asomafo na minim se
ɛyɛ mampani abɛdi akyiri ɛyɛ vice president Dr. Mahamadu Bawumia wayɛ dia ɛkyɛnse mpo na ogusu a ɔreyɛ na wei nyɛ dia edi kan anaa dia betwa toɔ ɛwɔ na brabom bra ɔkɔpra akonnwa wei ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ ebi akonnwa a ɔprinti na yɛdwuma a odi ne daadaa ɛde boa afoforo abrabɔ ɛno bi ɛna aso ɛyɛ Sarpong ɛso a ɛnɛ nyame nhyira ɛyɛ kɛse ama Sarpong menim sɛ Sarpong baabi a ɔdaeɛ no ɔbɛsan ada hɔ bio na atiefoɔ yɛka NPP aban a NPP aban nko ne yɛ aban a kyɛ sɛ obɛdi Ghana so a Ghanafoɔ ɛkɔ ahotɔ mu Ghanafoɔ ɛfa ɔmo ntoma pa ɛfira Ghanafoɔ ahu sɛ ampa since 1992 a kyɛ sɛ Ghana mamra no ɛpaeɛ no yɛka amampanyinfoɔ a wɔbɛdi Ghana so paadeɛ a akyɛ sɛ ɛyɛ NPP aban ɛna ɛtumi produce aban a ɔno ɛtumi ama tumamufoɔ ɛho atɔɔ mo ɛno nti Dr. Bawumia ɛsrɛm sɛ gyata a ɔyɛ gyataburuwa a awie mmerɛ mu ɔno na Nyankopɔn asra ne ngo sɛ ɔmmɛdi Ghana anim na ɔmfa Ghana ɛnkɔ bɔhyɛ asase no so menim sɛ ampa Ghana ni biara ne mbɛyɛ adwen na mobɛto aba no ama no massively na ɛyɛ Dr. Mahamadu Bawumia amene aba no one touch abra yɛnkɔ ne mpie no soɔ sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛtumi de nhyehyɛeɛ pa ne ntotoeɛ pa ɛbɛbrɛ Ghana ama Ghana nso ayɛ krabɛhwɛ na menim sɛ obi bɛbisa me sɛ da dɛn ɛna Dr. Mahamadu Bawumia ayɛ a ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛma no akwanya Dr. Mahamadu Bawumia with so many projects and abrɛ Ghana ɛba digitalization agenda deɛ a na odi mu tintima papapapapapa a yɛka sɛ obi a wasave the Ghanaian coffers value for money anaasɛ waboa ma Ghana apagya economically na sɛ wiase afa ne nyinaa Ghana tim ne ne mfɛfoɔ ɛbɔ fipam deɛ a na kyerɛ sɛ Dr. Mahamadu Bawumia ɔno ɛna wiase nyinaa gye na tom a mpo ɛyɛ Pope Francis ɛto nsa frɛ no the Vatican City sɛ Dr. bra na me ne wo nsuasu adwen bra na me ne wo mfa adwen na mahu sɛ Ghana kundwa no ɛyɛ wo dea na obi obedi Ghana so no so me ne no ɛna ebu wiase ɛma no egyina brane ɛno nti Pope Francis ɛfa ɛyɛ Dr. Mahamadu Bawumia ɛde no ɛkɔ the Vatican City wei ɛna edi adanse ma yehu sampa Dr. Mahamadu Bawumia no oye die Nyankopɔn asra no ngo a oye die Nyankopɔn afrɛ no abiye mmere mu a kyɛ sɛ nyɛ president no kwa na obedi o na mmom oye prophet ankasa mesrɛw subscribe your channel no like your video na share na afoforo nso nya bi nhwɛ Nyankopɔn nhyira sɛ ɔne yɛn ɛtenaeɛ